Abusiafo ya mama achi ya mama kwa bebra so mamuni ya maudo biso nsemo ya boabo na no pay ye bana ye de ba besomo nsem ne do so pa na se wote enka Sompa television so a ye kase e betwego e wo Sompa 98.9 FM so e osunya ene ne mpotamo nti se wo bono ne afoma ntem ne mo a abusiafo no pay wote enka e Sompa 98.9 FM so bono is mantem ne mo a aso so e Sompa 90.7 FM and asante mantem ne mpotamo nyina Sompa 93.1 FM susukutai mo a anopayri yenu nsia kase ensam no na poso ni mampani na na dodan kwa akufo de ababetu ga senya no kre ensem bia eje mpatako ne ntre ha so wafa prime bi se chenchina Ghana sojafo mpanimfo nyina obesesa wunum ansa ne yakwa akoto abono mo sesa asem no kre bia enim enra so na na matran konya ewo offenso amamre ne amane ekoso ema ohene fofora krobia sante kotoko hene no ede ama adehye ho no usaye ede kire eye ehemfo ene adehye ho yedemba ko babia ni anwea so bekwae abato mpesua asabusiafo yetetinsem bi yese odwan bi akowo we kra de se aponche osu odwan o sede wakwa akowo no kowo ya ne ba no a akowo no ne tie mienu ama sese de mpanimfo ye mahye wo no mu a yese amamre ne amane bi wo ho no wo so mko ya nyesa ebia na ne die akire ba no enye ade papa busiafo we ni afoforo pinu a ene akekese ene ne se kase a ba bia wo bia no anope ye ba na ye de ababa som wo medi ne nsesan na ya obo amale bia boga busiafo enye brena fensam no enkomo ankasa emfa emamo ye de mo hyase ye de afi ofenso abonten so mama ne tia se bemre kakra nie na ofenso eye manhene na wi afia kenten ufrantuma ne tintini mu kwakura ema mpedimfo koye amamre ne amane ye sefata ekoye ne dotiye na wo se mpedimfo ye nhyehyeye na ne obedi na de ahye ofenso kru no so no etime ekosomanso kakra ba de mentimo ase sore na so eye krobia sante kotoko hene opem so se tutu otosumienu danso a odanso bem emenei mpedimfo ya amamre ne amane a na poku amuako enene wosai ede ache ne himfo be edioso ennan a ewo eye offense traditional council mu no wosai ede akire wonum ene na dehia ewo offense wa hyebo se de woso ye bia ema offense kro no efa no ntuma papa fra no obeye anopa wi anwuma na gwedesuom osai yade omofre no obesore na obedi na dehia nim no aprempuntu odi abre wonum No idea who. Sure. Then the last time I remember when I was. Sure. Mrs. Safety, you got that. Sure. That's a father and another thing I get what. Sure. Sure. Maybe you pray. Sure. And then it's safe. Sure. Sure. And come on. Sure. And for the Lord. Sure. Azafonti we eye nana poku amako feso man hene foforo enana osaye nanu akire ahyame hene nana kwame poku esoso echechi nsemu kakra ede ekire nsamtwefo ma gari am Sompa hospital be hwe me yere me ba na chese abunya ekabo ho ataso ga ekabo ho Nipa efuha more than say efufa do class oba and if you know person mo fefunu no by force efunu no edan odem mo person bu ani o chese next abusiafo na ke hwese nana kwampoku achiame hene a owo ofenso enchiremu ne enra etwagu ye ewo ofenso ahemfie amamre ne amane enchiremu a na ode mansamtwefo ne hwe yenko yenkuti nana eye kwampoku enchiremu a ode mansamtwefo ya woto so me sa na ko ne sa mani se se bi mi nsemu ana ye
Kai ni so some de akoya da ja e wo Ghana member ne se de asante me mu nyina na ne titi na ne se na wotumi se ni ewura kotoko ne frɛ atama yɛkɔ mɛhyia fikasie yɛkɔ yɛ ne ba ya ne sɛ ewura no a toto nneɛma si yɛ ba ya ne sɛ ɛyɛ ya kasa ya hivi ya sema ya yɛkɛn yɛ nana amoa ho kuku ya ɔno na ɛsi ne so ɛsɛ Pesumai na feso panimfo ɛfa ne metena patam sɛ de amamle ne amane asie na abuzafo nti we ɛyɛ achame hina ɔwɔ fe so na na kwa mpoku ɛna na ɔkyɛkyɛ amamre ne amane etwagu yɛ nura no mu ɛde akyɛnsɛmtwɛfo no ne nyinaa ɛyɛ na na fe so man hene foforo ya na enura wo ya amamre de amane ɛsɔyɛ ɛde akyɛ ne nananom ɛne na dehye ne ne hemfo atena nkonya ne nyinaa usuade akyerɛ wɔ mu ɛno no ye ne de akyire yɛkɔso ɛwɔ fe so no de befra to bia na busuafo yɛsisi maso ne mani ɛwɔ ho yɛtoa so yɛde mo ɛkɔ gomu adominase yɛwɔ mfimfim mantam gomu east abaton pesua so busuafo yɛn tete a Sompa FM nsɛmtwɛfo ababeto apono so ɛkyerɛ sɛ emranteɛ ɛne mabawo a wɔn ewo gomu adominase akwakoto ahye eye gomu polyclinic so ene yesi aposifo a ewon potemu no so ne nyina eye mentime ho ase a ebaye efa opani bi a omo esusuo se wadi be 35 years ni wo ho a emrante ne fi se kwane a owura no fa so ewuye no ensene tirimu omo eti ase a enyeye ene de mentime ho ase baye a anesefo ne a doctor fo omo ye adwuma hospital ho omo kosi bam wonum aposifo koka bi a na ke so madane de akogu aposifo no so ase na mo kase enema ase wo kuro no mo nya asem ketwa na owura bia na ne ekoso nyina na ni tuamu ene yekotie besefo a professional konkonsa ne oto yenkra e de frimfimfim mantemo ereka na edi nkomo cheche nsemu se de kire no o me wa ba kan ya bo so o ba bo ne se potre aso me ni enti e ma me ko ka se mpemfo de mu yi se mo bu nurse ni bi kuna na de onipa na wo no wa sorry ana ase de como de ba me so na ja me yes man say na me lock down no because next for now omo nyina dwane ba me ne me wife nchen wo wo say man lock down na no mo fire so anga me nim de besi me say lock down ntia ka one outside the have and na me ntimi am lock nti omo ko fa abo even computer the see OPD no ni a o ma say no omo ko fa abo be hwe glass na me kire mo nim me kake eno omo ko fa abo so ngo mu gate we ni nti wana na apolitifo no so ebae apolitifo no bae no na afi ombu ha no afi no mu nti no mu ba bebre omu so mu jo mu fufu na hospital we na eku omu de hye nti omu ogena ko ani ase o omu nya abotre na ye process e wo se omu fa practice man sana omu de amana ko na mu tie ya de o ma be ye wo ha no de ekoso ewo omu take policeman ba ko ye friend freeman na ochichimu ede ache ye fa mon ko bampeni na nadu dan ko akufo do atena ye na ebe ya ake uba yesi se bampeni na nadu dan ko akufo do na MPP aban no afa prime bi se kwan bia so Ghana soja fo mpenimfo nyina ansa na ye nkoto aba ne de na che so masesa wonum nyina se beyo na abano ye kwa akoto na finu wo mo ebetimenya soja fo mpenimfo a se koba so bi koye fia wo betiesie montene so no masibam Ghana fo a ama wo mo ho ato wonum sa asem ye beto bedwasere da edu baby na baby abefa bia no a na na manfo tutu na sere ne abasa no Ghana mampeni na na do kwa akufo ado atena ye e de krata aba bonti aba bechirim se sa ansam no a nipa bi no ada na prawa na mawe ne dwedwedwedwedwe no wo se no kuro bia enim so no mampeni na na do kwa akufo ado ne MPP abamu mpenimfo afa prince kwan bia so Ghana soja fo mpenimfo nyina wo mo ebesesa wonum akosesa posifo mpenimfo prison service mpenimfo immigration mpenimfo fire service mpenimfo ansana yakwa akoto aba 2024 yi na owura Eugene ahia ohwani amansan edi nkomo ema Ghana mampeni krata ode ba bonten kire se sane afi bia ye no yesi afifufuro mu sa no a Ghana bambom mpenimfo nyina ekoma mpeni na nado dan kwa akufo ado akache ewo na tena ye omo kokochia no ekoma na
afisiapa ebo bonsem so kire no se ne omai Ghana ye bambo ho nsem esitie omukọ bona mane e kire no de wose ye de baby eto sini ene sa ne kyese ewura afi ne mu a new year no de wono mo ekọ afi bia ye se mampani bia ba sa eno mo ye no entero na ekọ so na sa meeting no a ekọ so no a asogafo mpedimfo ba bie a police fo mpedimfo ba bie prison service mpedimfo ba bie fire service mpedimfo ba bie immigration mpedimfo ba bie no ena nipa binom a asem no munim ho maache ye wo so mbebusa o ma mebusa no wo ma edit baby ke kanyo mo pese mampani na do dan kwakufa de na MPP abampedimfo afa prince kon bia so asogafo mpedimfo nyina yenkoto ba 2024 de na je so masesa wunum e de wo mo a wo mo pe a umbetime brim Ghana for akugu ho no se beyo na abato no wa obeye fin bia no ene asumbo fata yu ne de sim de ama eno ena mampeni atena so we krata ya eda e TV so ne asogafo mpedimfo a egu TV ne so a aha we yu gina he ne krata wo de eba abonte be kire se sansem no a amanfo ekeka no no krebia enimi asemi ye de sim fensi ne tutu akwakochiri tutu kochiri ye ne edi akiri de be fra to bia ene nkomo be koso bia akiri no ye de ebebremo yento aso iguso de mo amanyosemo ekobia from se Ghana need Canada Japan 2024 we eye adwadifo a omo ewo Kumase Asafo Market ena omo aka omo ho abom atese akuwi na omo de atodwa se omo culture sen central mrase adwane onabo Canada Kwame Akompre kokote abo Japan se suompeo Ghana mrante ne mabawa Ghana adwadifo Ghana ma adehye ani dane so se oba be for man no de ntutue papa egu akwam na oyi oman no de afri yahohihia ye namu esese no na ekoi mpanimfo de atodwa se ombesre honorable Canada Japan se omonim se owo anisode hunu soronko wono a se ne o medi president na MP keke ne wodie omo hwe nwuma wayo nwuma wa biebie ma mrante ne mabawa nye bia yo na no ye say cardio center kolebunum and 37 military hospital enkoye ono atu ne botom sika akosi mu no chia e de ama wonum obi antu aka prema no ono ne botom sika na obi anfa aka prema no mponie e na waye we na ne oman no ye de be hye ne nsa say ye gige to e de ama no onfa hwe oman no so eno nti na ma adwadifo a ewo asafo dwom ene ne mpotamo e de atodwa se omo de omakomo abomatiko omo ko no abo Canada Japan na so peu 2024 yi obefa krata se independent candidate no wajoman no de afi ya wonye hia ene ya hokyira ye namu ekoni mpedimfo nsem a omo eretu dwane Tonjali ama Ira Kennedy said, "Oral as independent." And they said, "The national employer 2023 year." The BA says, "MPP for some say, I'm Canada as a president." But MPP for some Canada as a president. I Ghana for Canada as a president. And only Ghana for some say when you mapa what say you Kennedy mu and niema wo yo me say come on but niema wo yo le say Ghana center so betu ya Ghana ma niema akoy tote we man of this is the party ni ma that should be say PhD patriotism, honesty and discipline sa suro na wo panalimu sa Ghana ye hia wo bia what says we no be Ghana ni Ghana sabe enye patisem e obi a kan pre obi a kan say krono eneni mu obi a okene nipa a Ghana ho wo suye se obeye bi Ghana afa ni tuma pefra na se ye sa na ya obi a yo Ghana ha betu na tutu ni di se owura Canada ye gilidi Amziafo nti we na pokua jima na ekoi wada no se kendifo ana na ochechi nsemo de ache ni nyina so mfi se baabi o man na ba bedru sese no onabo Canada Kwame Akompre ko Japan na obetima ba be for man no na ode akwakogina baabi e krom yento aso ne enfam nko baabi ani anwea so be kwae abato mpese so Western North ene ne mpotamo na busia nkrabi abato so mpefem nsem twefo apono so ameye nyina ye mo ahye yese aponche oso dwan bi akwakowo na aponche ne kowo ye abusuafo ne ba
okwawo no ne ti eye mienu ama nananma trankonya ne mpenimfo a baabi ani anwea so bekwa abato mpesua so Western North region omo se enene kire ya so omo eko na amamre ne amane bi wo ho no mapaye bi wo ho no a se omo koyie se de akire ba no enye papa nananom asase ya mponyina mo a wonka bibi mfa nkire wo no mu na ne wo so omo ye bia no omo aye ne nene kire ya na kane asambere man ya na ogira wonom de ma de hye wo se yo so ene ne mpotamo onobo Alfred Kingsley Afoka ene Sompa FM nsɛmtwɛfo di nkɔmɔ ekyekiri mu adeɛ ya yɛte ye se aponche bi akɔwo na ne ba wo no ne ti ye mienu ɛno nti ama ade hye wɔn pɔtɛmo no mu nyina ho adwiri wo nom wɔn ɛyɛ mahye wo nom a piti brabra bɔ mo sesi anananom ɛkwakɔ yi apa ya kwakɔ gunsa no ɔkyekye nsɛm se de kyerɛ ye wɔn fa ne kɔma veterinary na nka wɔn aduane a wɔde ba sɛ bɛyɛ a nka obetuma atena se ama bachi se edisi kura ni ehunu se wanchi edisi ya nti enya ade bia but moment ma jan fa okoma kunu 1998 ana yenu ba ku ni gan ba ku so ewo sa na no dia kura na ehu kwa echenwe by that time no social media nye common say na ntina mfa o ma ni mu se gan o ye na gan ye tuntun no nan eye nan na ma gan bia na ye mienu but we dia na ni nan ye nan na ni nsa so eye nan ni tie mienu na ni enan na no mienu na ni na bom nti e ba ta no nkwala no eku no in fact ya pa nka that time ya ju sanka but na ko zoo na nka so won ke na so onini a na ababa ye ebi o but ma ma fa no wu ye me di bi fa se wo mo so no nti na ma me ko ate na msika no na ma me yura ho nti se okonum a o ma kwa na ne num nti me dem nte 2 days ne ekom ne eku me me SDA ni nti niema bia akwakoye humu niema no ya na jibia no e wo fam kakra abzafo nti weye aye asambere mai kane asambere mai na wo cheche mu na ja ememenda kwahweni nti wono no ya na sa niema wi no na gidie no wo fam no so nananom amamre ne odwane de TV asa gro so mpa oni tini emienu Ediyo abzafo yento aswe na Ghana doctor for so de krata babonten Ghana Medical Association pedinfo de krata babonten e kire se free na ekono omo adokota fo no mo sese omo din ye wa manfo pia class JSS kura wa mie secondary school kura wa mie o friend ho doctor ade a wakotete haban 2x4 bi nti wo se wo ye doctor ko pemfide bi jejina so ye doctor na busiafo eno na nam so ma Ghana Medical Association pedinfo de krata babonten chese sa ne ma na ekoko so no mo nsoso ma obi nkomo obi adufun ma ne nkowu me mfa me se o ma doctor fo nti free na ko obi ko medical school wie na se wo ye medical doctor ono ne doctor no DR no na dot no full stop ne ba na into bracket so de MED ababe so na ke so no medical doctor no so ye dentist ya doctor ne ba na full stop no ba kwase agina na into bracket no omo de DNT na ke se dentist no omo twa ne tiawa e de ahye ho nom na se bia wo ye surgeon so a na no so ababe hye ho Dr. Pakwesi Bedu oba santemantema se ya Ghana Medical Association ku no wona e pene kwanchefo eda no o chechire mu ne nti a Ghana doctor fo nyina akwakohia no ma sisa agina yewe na eno mo de ba ye adwuma fi Because so oman mu a enkrofo ability in title Professor this Dr. this and to say no obiba hospital or hospital be aso this a patient new hospital no ma otu hu se ni pa we ya me no kasa no or ye ni dibe ni tibia sen ne then na oye wo so hospital bia so me short we for the me out omugu obeme bia o hospital or your doctor omugu obebia or hospital or a nurse which is not the situation until the who na yesio doctor biaji obisika doctor bi everywhere and doctor no aye rule to the pan ubehwem no na ni pano ebi ho nye adwo hospital anase onye doctor on be ho bia. This is not to say that doctors no come there. So over hospital obia obi kwa pharmacy omo from doctor obi kwa lab medicine or doctor obi kwa herbal medicine or a doctor obi kwa PhD or a doctor. In fact oma uti radio so and the short term bebre obi be na hospital or doctor so and so obi hwehwe no medical school kra no on code enti da bia bibi
say a doctor for any year say send year Ghana or Eba hospital who say Nipana or Shemino or your doctor, medical doctor, or now a pharmacist, or now a herbalist. Send year we are to be great, send a more year of keys. Said doctor Bia now no or your doctor's degree. Interest or the medical at home to your friend doctor Namide into bracket med and Dr. Parkwesi Bedu ba santemantema say ya wono na Ghana Medical Association kuno Ghana doctor fo nyina ku kese no a wa Ashanti region no president da no na ocheche nsemu ni ntia omo atusa na mo we e de akire no yensan fam nko amanyosemu bi de mo ko MPP amanyuku na tena ye mo no tua se MPP amanyuku no ahyase a ewura no mo pe MP adi e wo MPP amanyuku ni de mo mpesua hodo a eye MPP mrase gafo na ho no no ifre no a na ehya so mu duso wunum be na ne nansa ne kura no mo hye se adwuma wiase adoso ru anum akwakofa nkrata ne nyina ne mabawa no awese fi ne kekawa bi ani obi anwo a na ne omama kwan amatwa ne yesa yinfo na akwakotom so abono mayi bako a obegira de amampipi amanyuku no mpesua no so na eno sa adwuma de we ya ekoso ne na eba wieye enam so mama me eslawusu de atugya se ade a wahuna ama ne yema hye no eye NPP MPC bi omumu odura wo ma ayo madwene senyade a emrase bi gemu ombesi ho no bi o so no ablo se chemensa bunsu ono abu Joseph se husu no ene MPs akese a chesen komo temrase bi gefie mu a ebema MPP amanyuku no ma ye du aboa ema mrase bi adwuma na konka ne se so mu nyina so mu nsi ho no bi o nti ama akwakọ ha dwene pa don't worry and then cook ebe ha yen if you say experience once be brave nanso yen be so yesua o manase ye besa na ya sprinting inside na me can say ha yen ebe ha MPP bench majority bench no ebe ha parliamentary practice and kasa if you say man ye wia eye mrashe bedwam na and eboy and if it is a wise you say wusu dampotre chemensa bonsu jogati atachia kanene japo obugina wona so as committee chairperson don't and then kobi ebe ha yen experience once this year ewo abusuma West Abato so ene yetini na ochichi nsemu e de atreye na sprinting inside na mitumi nka se ebe ha MP no ye famo NC ema omahene metena se na no pay ade ache bi adwumade wonfa entoa so akoso so mo a na chinchin fidie de mama no pay school fees na de yen e call television ne so yesemu for penny ene ye Asante ebo Benedict meso so medin e de na ya abo amale bi abogabsia fa no pay